Oma de say Yamamunina Baraba, Abrabɔ Fapempong, Jumedi so, Jumedi, Monitia say, Nebo Taipong, and the Fapempong, and say, Ebe Boya or the Shipong Biara, and Faho and the Oman Ponga, I would to the West Ho, so Bamano Quatrodo, Niodokan, Afan no Momo, Aquania San Ruinalaso, Medinga and the Fapemponga Champon, and my back Ufiepe, Abra, Unquasu, Madaroma. Obenfo Adaworoma, and what the year fahe, in say Adinkra, the moment Adinkra no, Nessembo Bensoni. Yeah, Nananum friend of Funtu Miraku, Danchem Funafu. One a fruit abaco. And so would the dear now walk on. Tentin I walk on every day. I danchem a be in one tin. When them say a young wood in Echo from a bacum. Nana Mesro, Funtu Miraculo, I am rang a water ball. I danchem Funtu. So be our name rang. No nipper be answer on them rang. I'm rang a chair. We do one dance a chair in the park. Where so name me, nay, I ate gun and then Abrabɔ naba nti obi apa Abrabɔ ne mran kro onim e bize omu mran nso mran na e de wo ho dance na kire onipa ko a wo ye nti yesi e ba kire mofra wo suku se wudin de se nti wo mran ni a e ba ma mofra na hu won ho ate won ho ase ehu nipa ko a wo ye obi enim nti no sa danche mabie won afuru bom enti se won afuru ya ba ko de enti na se wokon ebi se afuru num na hoden a eti abie ni wode pere no won efi ahoden a ye wo nyina efi yam se duan a ye di na ekon yam na ma ya hoden na enu na ma meti maso manuwa menang bibia etumi ye adwuma enti se yewo bibia eye yenyina eye baako a yenyina yenya ya hoden twomde a enti na sa adanchemi abienyi wonya aduan a wofum se aprepre bia ho ne mfaso enti wo hwe oman no ma mpanyin ana mofra ahemfo ane omanfo no nyina wonyina botaikro faako wonyina wo ade bia wonyina woche wo ade bia ho na wa hoden fi intino side increase tensioni chese aprepre nentautaudi ahoni mfaso enti yebetumi de debi mekan pose United Nations kura betumi de sa tension funafu aye one century and then abrofo ene bibifo ene esiafo esikafo ene hiafo ene ade wonyina wo bribia aka won bom wo ye funu baako eden ti na abrofo wona yenko wo pe ni ma wo bibiri nyina anti wo pe se wo tena yenkom so mia yen en se se basa yenya na won so wanya sa necessary ba nanso wi ase fu wonim se nyansan nso yen nenanom hu nyansan na wo ye sa adanche mabie de kire se ehu hia se dia prepare obribia ho enum na ho den fi oye funu ba kum na yedidi akum na oye funu mu na yenya ho den de ye ne ye de ye Oya ba ko na shire nyina enyo ba kufu ne krom mkono osuto ba bia suno bi mframa na nso bi nyinara bia de le have something in common na nso say nyansen apare ni papi ntina wo ya prepare no wo ya kaka bensem bese wo si synchrofu na so wo hwe so asenche ni a o so won afuru ya ba ko so odidi a wo fum wo adenti na ese mo fum se wo bribi aye eka ye nyina bom yo nana wo susu se ye be shase de afihe
na ama abofra sebe afi kura na wahye adesua ase no wate ase wo okasa biam yɛn a yɛyɛ bibifo no ɛsɛsɛ ehu sɛ yɛn amane no fan bi ne saade nti yɛn na ɛsɛsɛ ehu wote ase yɛn na ɛsɛsɛ ehu no fekɔ ɛsɛsɛ wɔkyerɛ saa nneɛma nyinaa wɔ sukuu na mmɔfra no hu nea yɛn nso yɛwɔ ɛne nyinaa so a yɛwɔ ɛne fapem fapem yɛ faako a ɔfa na ɛpem ɔfa yɛ wall na pem nso yɛ foundation faako a sɛ ɔdan bi a wɔsisi biribi so wɔsisi ne oburoni pɛkɛsɛ foundation so nti saa adwene ne nhumu ne nyansa yɛ a yɛreka ho asɛm yi ɛno ne yɛ nyina so a wogyina so na wokɔfa biribi baa na wode bɛsi biribi so wote ase na sɛ yɛyɛ no sɛ yɛne mprɛnti yɛnde biribiaa yɛnkɔfa mfi baabi a dɛn so na yɛde baa bɛgyina yɛne biribiaa yɛde baa bɛgyina so nea yɛbɛtumi de gyina so nkotoo ne yɛn amaa no mu nyansa a ɛwɔ mu saa nyansa no so na yɛbɛtumi de nea yɛbɛkɔ akɔ fa mfi baabi no yɛde bɛsi so nana mame mmerɛ mu kakra wada hɔ bra ɔkwanda hɔ waka fapem ɛyɛ Fapempong sɛ wowɔ ho kwan sɛ yɛamammerɛ ahorow a atwa yɛn ho ahyia a emu piw a sɛ obi nnim koraa dwumadi a wahwɛ ɛne kakra a wakyerɛ yi ama na hu sɛ ɛsɛ sɛ wonya adwempa ne ɔdɔ ne obu ɛma yɛamammerɛ yɛhwɛ abadinto yɛhwɛ ne ɛkeka ho wowɔ ho kwan sɛ wode biribi ka yɛabadinto ho ɛne yɛamammerɛ ahorow binom ho a kadɛn na wode bɛka ho ɛno de te sɛ bi a waka abadinto ho asɛm nea mepɛ sɛ mede ka ho no ɛyɛ aduaba a yɛfrɛ no asaa no wahu asaa no ɛma biribiaa yɛ dɛ wahu na asaa dua no nso wobɔ mu a ɛmu na asaa no nso ɛnyɛ nkyɛ papa nti sɛ yɛato abɔfra din na yɛma awofo no anaa nananom dua asaa ma no na yɛrekyerɛ sɛ abɔfra a yɛreto no din na yɛgye no afra yɛn abusua mu no saa abɔfra yi ne nkwa no ne n'asetena no ɛbɛyɛ dɛ te sɛ asaa yɛto so abien sɛnea mekan no asaa dua wobom amu nti saa abɔfra yi a yɛreto no din no yi obɛtumi agyina sɔhwɛ biara anim biribiara ne wɔ abububu no na ne korakora ne sɛ saa abɔfra yi ɔbɛyɛ te sɛ asaa dua ɛnyɛ nkyɛ papa nti sɛ woka saa nneɛma abiɛsa yi bom a wonhu wiase afanan mu baabi a wobɛhu nhyira bi a wode rehyira abɔfra a wɔwo no a ɛkyɛn nea yɛaka yi na sɛ wommu wɔ amaane a na kyerɛ sɛ wommu wo ho sɛ wahu ɛne dɛn wokasa wo ne yɛ nneɛma a wogye di sɛ sombo wo ntamafura ne w'ataade hyɛ nom ne ade nyinaa ɛka w'amammerɛ no ho nti sɛ yɛgye di sɛ obi de kyɛn yɛn de a ɛnde na kyerɛ sɛ sɛbea aduasa yɛde ɛho ato fam na nkurɔfo wɔpepa wɔn nan ase matwitwe yɛn adwene akɔ nsɛnkyerɛnne a wɔfrɛ no sɛ aya no aya yɛ dua bi a ɔnaate dua bi a ɛfifi wɔ abɛ ho ne ade so wɔ ho na aya no n'ani yɛ den wontumi nyɛ no hwee na aya gyina hɔ ma akokoduru wahu ɛnti nananom de saa nsɛnkyerɛnne sɛ tete ne wode kɔ ayi ase a nea wɔde kyerɛ wɔn a ade atɔ wɔn anua mu no ɛne sɛ gyina hɔ pinten soro biribiaa gyina hɔ sɛ akokodurufo aya no tɔre bi a ne din baako a wɔde frɛ no sɛ mensuro biribiaa na ɛnsɛ sɛ onipa suro biribiara wɔ wiase ha owu dan
Debi ebise ye wo ahoden ne tumi no wo ye mu a ebetumi agina biribiara anim nti aya no egina ho ma akukuduru nsi ne anem ye so upese wo krese bibia ne ho wontumi ye na mpara nso denti na yete ha ye di se yende yentumi ye bibia ne wa ye yentumi ye Odumankumati umu ya. Odumankumati umu ya. Dembio. Yenim sa. Yenim. Nya nkrofo kan na ejetum. Misi odumankumati umu. Nti denti na usuru bibia. Nansen nkrofo ta kan na abefu ne atamfu bibia ne ho asese yiwu. Bibia ne ho. Ni nyinara ahoden wo bibia asha umu. Na yenenanom jeji se odumankumati umu. Anyo bi na obeba abeka kire yen. If you say wokra no e odumankuma no fa nti afi dembio. Se yehu se hu mu yehu se nyansan ya ebe ma ye nipa foforo. Ebe ma eje yehu adi. Bebi obi abekọ no yebekobi. Owura mu yo to ni dwoma ose yanum ebibiri me you dan atem ye woni obiara obi enti yenyina ye nanso ni yenyai mu na ade a yede nama yede sere ne mama nipa yedi se wa mayen bibia ye ntumi ye hwe denti na ntse yetumi gina ye nanso esinya sa kokuduru enti yebetumi kura ade aya no batayen oman nsenhyene a ehye yenkura no amma yen akokuduru na yenyina biara anim wo yen asitinam ana mame srew na me feyi metwam as oman den pa na sese hihye ben na sese digu akwam ne ye de ho sebe obi a yato aba man omma meye ne ope keke no omsanko me se esese yenga yo omangemu yeje di se yen hu ntochim obibiaram yenye hiafo wo yen adwenem se ye hiafo na se wo adwenem se wo hiane hwene ekoso yewo sika yewo abohema yewo oil yewo se yewo biribiara nti edanti na yedi hia efse yewo yen adwenem se ye hiafo yenim ebinum de wo pese biribiara yedi hia na ade wo abibirum eno na ye wonde nanso yen asese yeje yen hudi se wodo won sesi wo kokwa na wo sredan kese meneno mije mehudi denti na nse uje hudi mije mehudi akamense numi abom timinso hwe mi obi aye metumi aye empo metumi aye ma abroso enti yen adwene na sese yesesa wo yen se na ameka wo se wo so wo tia enti yenya owoni tim na obedan ochireben no na wo so no ma waka enti sese yen adwene eno na sese yetetew mana wode achichire yen adwene na yehu yen ho se ye nipa foforo na yenye mumfia ena enye ne afoforo ka wo yen ka fa yen ho eno na edi yen ho adanse yen ankasara esese yedi yen ho adanse na yama ne afoforo akan wedi aturu na ma yejedi se ne wakan ampa nso nananom se so trofo dem fia pem tukwana ono kwafo tiwonu hwa ne ho dakoro nte dakoro keka yebe mu se hey yenye mumfia na ne nipa kan fa ye hu nyina se na enim sada na ebe dan na ebe kese ye hu yehia sa akukuduru yi oyemu sika yedi timba anan ria wo kwai mu ene wodi twa ade mu ye dru sin sika yedi note no
yen sika futuru ne abohema ne akeka ho nti wotu sa na ma ne fi yen sasim na wa de karata pe note eno so wodi yen ayi ntimba ne twa date na yete ha yi ntwesika yen ayi ntwa yen sika na afoforo ne ntwesika bre yen wonsusu wo ho yen yo ene se siku a yekoye no ne ayesia wo mu ne se ye ne hwe bibia se so obi na oye mayen ana se afoforo kwan a wo fa so ye bibia no eno na sese ye fa so enti se wo sa adwene wo ho a wo wiase ne ma nyina wotumi ye hwe na pare dia danse hwe ne ma ye wo nso ye hu fam ne ye da wo ye adwene nti ne hia ne se ye besesa ye adwene wo ye hu eden nanso ye betumi aye efise se yansesa ye adwene wo ye hu a yini baabi akọ nanso se yesesa ye adwene wo ye hu ne ye hu se ye sombo ye ama ne sombo ye nkamu wo kwan biara so ya ye ne amanfo nyina betumi asane a ye ntotwum go bibiem na ma mensiro ususu se Ghana bede na ho ya ebejina politics so se Ghana bede na ho a ejina se yen ankasa ye behwehwe amamue a efata yen se amamue a ye wo no ayo bede ne akofa yese ya political parties ebien oisese ye se no kwa na wo mayen so nanso enye no kwa yete yen ho ne yen ho ase ansa na Prof de sa ne mai bai ntino se ye ni haw ne so bibie ne obio ne Prof de ba ne no ya na ebesoma ene na amania na ebehu hweta party sema ye kofa beto yen ho so hwe ne ede ya ko wi ne nipa what of vote wo tieska ma nipa na wato aba ma ho ehun ne mfaso sirense enti yen so ya amane mun ye ni biribia ye betumi ahwe so na ye de akikire yen oman fufuru ana ya tun adwunim se ye de ane se ye kofa mo bide de fa France for de kakra ya fa yi for de kakra ne de abon we se ye bu oman ene ese party enva yen kusi baby a enti asudi da yen so se yen so ye hwehwe okwan a ye befa so se ye hwehwe okwan a ye befa so na ye de bebu yen man na ye hwe yan kasa ya mamre mu a ye wa hinni wa hadeda se obi kese yungu yan political parties nyina na ahemfo ensan hwe man no so ya wona ne be ya adwe menene ya adwene ni ameka ne se esese ye hwe ahemsam no mu ye fa ahemsam no mu biribi na ye tumi de buyan man yen hwehwe me yen painful abenfo a woyo ni Abrabɔ friend political science ni ade won tena sin hwehwe mu more mu ya nkire yen ni aye betumi afafi yen amamrem de buyan bra ni aye wo nyina sese ya buyan eni Abrabɔ de parliament kura wo se wonte Prof a wo ma ho enya Abrabɔ na shembra ni yen na shembra den na kire yere kire sese nyansa nyina wo Prof mti se wo kan kran se mfante na kasa fufuru bia adwene bia nim tenti na yete omam ye kan twi ye kan mfante ye kan ebe ne ade nyina wo kroma ba ye mfa nya adwuma bia tenti a enunum nyina kan ho wow enti no esese ye fo kon bia fi ni amije di se be boayen ene se krom ha ye wa hemfo bebre ohene bia esua owunsua bia osua yen president fu a we den sua na osua what wants ato bibles and Quran no work can same be no kan enka hu
se ye pesi enya ntambia yang mampenyin beka ye won tambe bri eda ne entrance ne enhwehwe sa ntami ma ne yi ababi mfanye oman ntam a omampenyin beka eno bebo ayen chense ordinance ato bible so no oka bibi enka hu wow enka hu afei kra nso maadwene ba ko ne se ye yi president no mpo ye de brofo kwan ayi president na ene mama president no santame oman ntami amakan mama president no ko all the regional capitals no ko suanchire nipan ondum ko akura bias ba do betuma ko region bm tise wo se wodunsia yo as a president anka oko ni nyina no ko suachire nipan no nyina nkran no sua ko brofo katem bi finance anto mama bi so ma yo mampanyin onsua ma obia nanso so oko region to region no ko sua kire won oman ntam a wesaba on ntam na so no craft na bi no sua kire won na nipa na wo region no nyina wo bakuru no no wa hafo wa kosunyane no ko sua kire won no akọ tamale no akọ bolga no akọ baby akushiacha nene na sani pane jeni tumso one o mampanyin na wesu akire yen so enti so hene su akire ni pana na kire se twaka bia beto won ntam enti se wo tu opanyin na ese so man no dija efse yesu akire enti na se wo tu bra soja fudi o man se wo tu aban bia eni ante wo se ye tu aban won kran wo bra me te nkran na me fikwawu na me hene wo hwehwe wo rutina me ama bo lor ka na makoho na me de me ho akojem ebise e kame wo to me na so wo to president de me so wo to president de en kame so what ase mesra wo bisa se ususu se yensu a wo sa sai kure ye wani da su bi se ebetuma ye ma yetuma no wo hwe pra wo hwe nsumonten ahoro nkaya bribi wa ebetuma ye ma ye yo ene se yanga ne ase na ye jana sa nsunanka sa bedu bibi nsunanka sa be sakra nanso yentumi ntwen ma abode ankasa amfane kwan yang ne ase nsun na esese ye shembra ni ye jai ebise yanga ne ye ridi ho abro ebise nsu ya ye koi u ye ne dan untumi mente ebise chemicals binum ne ne bi abansu no ma onu ma obewu ekum mpata ne ade nyina ntimi bise se dan ti na yanga kasara yetna ho na yese yang man frequenti sisika no kura ma yensem gold ya wo ise woti se wodini na akọ ma yenchen nso yang na gold ya ka yende so na pese minkumnya ene enti obi anka hwe ese nipa wo kura se ne ade nyina wo nya bibi fim na nti wonya ne garam se ska kura be opepema den enye hu ochina na asa so hwene yensu yenkoko mfu bebre asa se afi koko yentumi nton koko se ne akange ton akofem se ya se koko fu ni bebre enti me hu manga ne mufu betna se na won man na se ya won ka hwe se ne yeto yan ka hwe ese se man ne bre ne yejai a amanu be efse asasina ya se ne yejai na amfipi chi ne nan asasina nkasa beba na so betuma bie nua realistically ankasa ebie nua no sutogusa na sape nua no besan ababio nti jesi yenya sa akokuduru nyenya sanya nsan se yemani yebeje gina ho na yenya mu ma ahoho mesai na ngo no wansanko omanyi se ahoho ndo wobako wonkrom ye ne ete ya nana ide
Benny says 7 per son. Quantity be a quack coupé abobuano. And the best near the young common, baby. You to me now, I see you that. You can say, or the man command and Cassani is Reno. Say, Bibiara and Nam Jumediso, and Nam in Chilima Yediso, and Nam or my morning in Am Puntua. The Beccaria say after name in our city, why should be an on your man command and Cassa, or Mamma or Benfo Kofi Asare Opoku, Kwaso, Ghana man, Kwaso. Abrabɔ Fapempong dwumadi nkwaso. Titirifu ahorow ukura adwempa, kura botai kura nyansapon efi odoma nkoma mu nyinara nkwaso. Pia. Koma ade she sabre Abrabɔ Fapempong dwumadi no Nketia ene ene de besi. Benfo yenya no dwumadi so. And yina yam papa, yimbi biara, opanyampa Kofi Asare Opoku. The ding and a Fapempong a champion. And the Jumedi Bessia. But the best sang a share bill. The Mamunina money share, the Mamunina money tia. At the ship. Abrabɔ Fapempong, Jumedi papa, Abrabɔ Fapempong, Jumedi papa. Abrabɔ Fapempong, Jumedi papa, Kwampa. Abrabɔ Fapempong, Jumedi papa. Abrabɔ Fapempong,